ekuo bi ade hwehwemu bi aba ya wo kan se Mr. Ghana for se yente yaso na yentu anamo bi na de eba yi omudi mu asema maye good for all your hon sansam no panye pa ba akoya wo hwe animu sa obeto Frank Adiama MPP amanyoko ne yero akwojopoku wakasa ade afa ho lawyer Boaben Asamoah e campaign manager edema Owura Alan Kwadwokyerematen na wane Sompa FM samtrofo edin komobi awia yi yede mu asem ebrew Ghana mampanyi na danko akufu adro waje atum wase woman no ne IMF nhyehyɛ no anhwɛ yi a empuntunwuma pii ebeka akiri wane a woyen empreko e wo man Ghana mu na ekasa yi na asem no woka na wawie ne sen woka na waye ne den ade ensem na woka ede afa ho na yebohwi na yekɔ sunwane nso a bono mantam emu a sunwane ene ne mpatam nyina no ade fefa bi ekɔ ede ama wo mo ne nyina no eye mantam no so aforo ne nuanom 98.9 edi san komo na omapia so ede abreyen ensam no bi ka ho awiai ya yesin kunwa no ya de bra o seprem to bre kase eye mizo ene 5G ana ebo ye chidom awiai maka akere wo se me de bia meka na mekoso aso aka efri se nokra de eye nokra sa wonu obi na tifie wonu obi na wa adwumam wonu obi na edidie anase bia wonu obi na apie se bia mokopa drink bia nom na mizo no otoye na wato ebia drink bia mintimi modin ha ye kwa ho de ma wo a nipa no ompewasem wo yara da hokra wo mehwew na wuwa no baba wayi efisa drink ne de enoa no eye mizo ene 5G yare nyina badwane yare nyina ye betu ose eya be herbal clinic honhom fa no honam fam atano so apatrapa new site ho adwuma no asi aduro bia nka dem sikasam de ehu hia pa mete ha kwabena me kasai mano dendenden abosom ya sui eye fido ene beboa me masika no de bema me no masanya bi ede aka ho Silent Night Guest House and Event Center why is silent unya kuma bi ko heho a wawie pros for pe okro mu hu eye apparativo ejagirem ewi ona dawroma eno maboa ya yakunkun se premier a ye den sam no ebrew anuanom mienu ane agiagia medin ene akosia ejewa kwade boaten menemenia nana kwabena kese na ye kai wo se ye live e wo Facebook YouTube no so ye adwuma enti unsusu no adwenkyere no ye beda wase ye mana kwaba afei ansam no ne nkyeremu ankasa enie Ghana by Anna Mampanya Bedie Dr. Alhaji Mahmoud Baumia Apao. Adi of France National Rental Assistance Scheme. I want to ma I want Kramantamu. Where no aya jina ye sia kasia ban was sia san ya baye. Na waba fasa kwa resho boa mebunu pinu atitiru. Wamo muni bie nan so wa pepa. Sa wabe hain dan I want crofo ekokra hodrosho. Na abano chiremu se. Sa National Rental Assistance Scheme ya one ma pa to main. Sa kwaba se babunu bi ekwa hain dan. Na ne sika sam no akwa ye pinso enso a. Aban no bafa sa akwanya no so no abo won mobosia na wokyena bi ne won matwetwa na kakra bosome bia enam so ama wabra wo power sad medie ho ntoma won kramantamu no mampanya be de kire Dr. Alhaji Mahmoud Baumia wo de akoto dwa kire mo sanyame anim nie asam no kuro wo ye ka ne twi na sa wo kire mo pa no a Ghana ban ewani swade hunu pii no a adema mabunu na obi kan ye wasisika semunti ana ama nioma pii no ho no mu a aban no ntumi na die emfa nkere wo manfo wase wei afempe mienu ane aduonu 2020 bra no ma Ghana ye baba to aboa no won monto abomuo no ana na wo mu kyeremu sanyame ya dom no mbakena konya so a wo mo de ose ebe yoyo ampani ampa ne nuane ampa ne won ma pa hontoma ya enche kora Ghana mabunu wo mo ebeboa wo. Rental housing forms an integral part of a well-functioning housing market and plays a critical role in increasing access to affordable housing options, particularly for the youth and low-income groups. As a people-focused government, providing meaningful shelter for our citizens has formed a significant part of this government's development agenda, and measures taken to address problems associated with the housing sector, especially the rental housing sector, have remained vital to our development agenda. When I visited the Rent Control Department in July 2020, I noted the overall importance of the rental housing market in our quest to increase
access to housing options. At that time, I reiterated plans of government to make it more effective and efficient while also reviewing the law governing rent management in the country to make it more relevant to evolving trends. There's generally a problem, which we all acknowledge, of landlords demanding 2 years or more at rent advance, which deprives many people, especially the youth and low-income people, it deprives them access to rental housing. And this is very symptomatic of a market failure. Landlords will tell you they have difficulty verifying identity of tenants. There's a lack of trust by landlords in the undertaking by tenants to make rent payments on time, so they want it upfront. Potential credit providers also in many places did not have addresses. If you're going to rent a room in Agbogboshi, what is the address? Rent a room in Nima or Choco, finding the property for a potential lender is very, very difficult. And if they cannot find you and you default, that means they've really incurred a bad loan. To address this problem, I mentioned in 2020 that government was putting in place plans to introduce a new program to bridge the information and financial gap between tenants and landlords. These measures would enhance creditworthiness and reduce the need for large rent advance requests by landlords. I remember as we were putting together the 2020 manifesto of the New Patriotic Party, one of the charges of the President, His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, was that find a solution to this problem of rent advance facing the young and low income. He charged us to address this issue in the manifesto. Thankfully, we came out with this idea of the National Rent Assistance Scheme, and that found expression. No, was for your shot dancie, as so when my first and so watching so much was a nay. A die high once and some no out the pa, her few rabbi, and in a dynasty, a dynasty, a chop, poor be pa, and a boa, what they jeer. I am not what in Tiabana Bemuno, a bebo minor. Standard of decent accommodation cannot be overemphasized. Currently, there is no mechanism by which eligible households, including the youth, can be supported to access decent rental accommodation and to effectively protect them from undue exploitation. For this reason, Nana Chairman, it has become imperative to address the short to medium-term market failures in the rental segment of the housing market, where landlords demand 2 or more years rent advance, and also streamline the processes for accessing rental accommodation for lower-income households towards the improvement of the quality of rental accommodation in our country. Your Excellency, distinguished ladies and gentlemen, as the sector ministry in charge of housing, we are committed to gradually addressing the various challenges that confront the housing sector in the country, and the National Rental Assistance Scheme is one of such vehicles with which we can adequately respond to the challenges through public policy making and program development. Government has therefore made a commitment of 30 million Ghana cedis to implement this scheme. In the initial phase will cover the Greater Accra, Shanti, Northern, Western, Eastern, and Bono East regions. These 6 regions were selected because data from rent control indicates that they have a higher rate of rent advance related issues. The objective of government, however, is to operationalize the scheme throughout the country. Indeed, government recognizes the fact that public programs of this nature may come with its own operational challenges during implementation. I remember during discussion time and implementation issues were raised, and I was quick to point out that as a public policy student in America a couple of decades ago, we were still dealing with issues associated with some of their major federal programs like Medicare and Medicaid. So we do accept that challenges will come. This notwithstanding, it is our fervent hope lessons and lessons learned that will be drawn will help government make the scheme better across the country. I therefore take this opportunity to invite the media. I was your way, I also for your share dance here on some so no crea.
am Rashaba Janio Bantima Baton Peso, one man for Asanso Buachi. Ye call Ahmano Sona Yakudin Komobisia. Ningnan IS Institute of Economic Security, IES, Ena, Kasei. Amutrese Ghana for Yemia Yetem, baby Adunasana was eba. Ediana Sana was ebe. Hey, Owura Yakubu Adam a policy analyst. Mira Yakubu, a radiasum drinka wo. Yeah, Major was so many. Me ho ye pa na won so e. Na me adom me so me ho ye. O si baabi a yaduru no de saa na wo sa eba o Ghana for. Ye mia ye ni. Na de na esan ba yi. Ne wo mani say ma me ndi kan che o se fo nyina na me fa the krata ye di to abonten on the 29th of January. Ye ka say prices of petroleum products, ye petrol, diesel, ye LPG, ebe cost row by some 13% in the next 14 days in February. So Sakrata no na the two abonting CCR. Looking at the second pricing window, the first pricing window for February. Enti sesia no de na Ghana ni plan sesia ya. One plan ya wode na ni kire ho. So for the next 14 days no dear. Say wow otwika bia and wa worker bia you are expected to pay. So on him says a liter of petrol here about 13 cedis 20 something pesos. Ebeko up to 15 cedis 23 pesos per liter. Diesel CCI ton about 15 cedis 30 pesos and also betima up to 16 cedis 70 pesos. And a LPG I know yet about 12 cedis 50 pesos and also betima about 14 cedis per kg in the next 14 days. So Niomo Trika, these are some of the things that are likely to come up in the first pricing window in February. Nyama mienu a ye who say Emma prices no cost no ye. First one no ye cedi no. The value the cedi lost about 10.3% in the last 2 weeks when we observed that the performance of the cedi. So between last 2 weeks, embassy last week Friday, cedi no was 11 cedis 33 pesos. CCR now called 12 cedis 50 pesos. Also on the international market, Ubertman will say prices of petroleum products, yeka diesel, yeka petrol, any LPG, and munina are constro kakra. So Sauka sa nyama we boma. Now the best share your current prices no Uber who say prices no dear ebetiako. So yeah, I want. Ya nti se pa se no Yakubu se Ghana for pa se kura yenye de pa na se yenye ne woman say so yet say abai edia ye gold atam gold or the copton fuel and also one of the ways government says they will manage but ye 41,000 metric tons no as entimin overthrow prices no but ne ya no ne say Kata abindi yes our program no say up to now we don't have the document so yentimin can quantity sign do sign na aban benya e de aba beboa man no yentimin kire but say aban di krata no to abonten na yenhwe mu a na ye ho say ye beboa no yeso ye betima ye de ye betima boa but say omo amfan to abonten how do you make inputs into it so those are some of the reasons we are saying that government should make available the policy document then we can see how the policy will look but for now this is what the market is saying. And ebia aban so betima taxes are petroleum products no so timo ebia prices no beba from but yet there's no sign of prices coming down. And to say ya hwe anu say e be take effect aban Between from tomorrow next because pricing window will be starting from 1st February. So between tomorrow and tomorrow next prices should begin change at the pumps. Minim per calculation so betimi breaking it down we dey am e bia wo ka no 13 point bia
15 obi wo ha ya na onte ase saa nti memfa ne say petrol sesi a gallon baako Ghana sika no eye sen eye 1 cedi so a liter yam fan say a liter no 15 cedis what you say 1 liter be about 15 cedis petrol diesel 1 liter be about yani a yetimi calculate ne no de ye bete ase na emomu no ebia obi a wo tie mi a saa calculation we no ebia wonim kwan befa so de formula ne beye no me pese me hu se bia wo ka gallon baako a ote ase wo ka gallon mienu a ote ase nti me sese sia no Ghana gallon petrol no gallon baako ye sen saa na me pese me hu as of now a gallon how we have to look at how many liters make a gallon and no never so say who say there who needed about 4.5 liters now one year 1 gallon what you say so yes so say see 1 gallon 4.5 liters times current price no yeah 13.5 about 60 cedis per gallon this is here 60 cedis yes so 75 pesos cross and guso yes 75 pesos go so now say yes I have 2 more to 15 to 23 pesos 68 cedis exactly 54 pesos exactly 1 gallon hey so those are some of the things that we are looking at going forward and he said the idea pakiana was here paki wanambwa no yam paki yam bomodina yam kan now oil good for oil mu bra ye hu so wo kan obi se bia wo de ye politics good for oil no bra ye hu so ka akra de ba ye kra ye nim se no oil no ba bi egu kra se sia no ye nim date ya de ba ye eno an se first consignment aba ene ya kan ngonwuna ya ka brofo adwa ya sumu a bedu sambre se no as a young guy and as a young lady a wo bobra wo Ghana ha no wo life nyina no hu se de wusi airdro no say wo draw scale of labor kra na wo hu de ye wo be ye no because unim every blessed day enema sesa every blessed day enema sesa bibia anso so no se petrol no increment ba pe na affect your life wa ye born wo man mu no say no afutuo ben e na wo be magana ni awie wo tie as a guy and as a young lady there what say so person make something in life. Yeah, so what we can say for now is that we just have to brace ourselves and also and like keep on putting pressure on government to be able to put some of these taxes no more ebia obetima taxes no form kakra and also betima affected prices no going forward but fundamental Mantini outcome. Mesina mi busa say wo kan say wo see put pressure on the government no. Na me so me hwe from this point to say ene esanka adwuma wuru anom so agya woni a o ma biebie nwuma a enya bi ye no. Say o me de kakra to so an kan so enye bad kra o. So but onim say almost be ka say taxes are almost aban so the whole thing will fall back on the government at the end of the day. The problem is that our city is not doing well. So if government is able to manage the city properly, then we won't have these problems that we are having. Did say I admit no yenya and discharge no. Kolebu anase konfanoche. And no that you see the benya ho there. Oh. So yeah, so nyawo mu no no. Nura Yakubu awie da assalamu alaikum. Mesume da wa alaikum salam. Abusuya Institute of Energy Security IES policy analyst Ura Yakubu Adam ena yetene nkanti miawani na yere wo ho na se ne gise upa adwuma foforo ka ho yesa de a de aba na aba yekoya nim asani abaya wo ma Ghana ya frango no betimi agina so yie ashankafon beto wonom wo mo yi adwuma no mo de hyen na di dwuma wo be bia da betimi ato frango no ato ne yenti Ghana ban asi gina yesa wo man sika akoye gold no ya de kwankrofo man so akwaje fango e gold for oil ampania pan nuane ampa ba sana wotwene na kakra nie ana gold for oil yi ho sansamba be piem wo ma Ghana mo se ababedwa na baya dodo a wo man ne hia no enya saa na yenyaye
enti na ja sababi ya ka kwan de ya kwa kwandam tugrebu no na wakọ NPP amanyoko no mu apanyi pa ba ko a wahwe se obetumi atu franka adrama amanyoko no akọ ya ba no fango ho sansam a wabere mu yewura kwadwopoku wonne wamahwe yodubu achi di nkomo wade achi bia dwumadie so ano cha so amaga na no anka sanyame anim ni yeprepa eduruma bia ya pre ye ho onoma pi no ho ebekwa ho wi achi no wekere sam na age agufam asam we sha ase abobo no wo ma bere wo fango ho sansam di kan to aban no fo asra sadia ba no ano oden ahwe a wo man sika akọ no ene yebekwa akwhye no na ne ye kana sa agura sa sempa eno na abamuo no ya ye tete sa fango no kura no eba beduru no anya de a ebeso ba bia oyo for good no na emma tipe tubo so ya kan fiti ase se aminfu ya transi aye yen nyoma yelimo wo fango adwuma no ho ni se you said the oil for good, and the money in the next 2-3 years possible. But any money you move by from January or from first quarter, first delivery by a back to fango boss, and that one to say, yeah, coffee barrier, yes, I'm a two petrol boom. And your money, determine petrol prices. The price of the petrol or the petrol or diesel on the international market and the dollar to the city. And no time you pay any determine prices. Oil for good policy. Say the Obusaya no minia. Say the na mintiasie fitting fitiasie na of the Mekasaya and me mintiasie. My church from Kata BDA, Akoma Bank of Ghana. My church from Kata Akoma Boss. Say in takes to move from home in the family and Saka the Roma Swati. But I mean, if I can't come home, you have my papa John Dramani Mahamakaye. The Bank of Ghana already on Monday gives them the authority to do gold trading. So Bank of Ghana can buy and sell gold. Now the Bank of Ghana only is here parliamentary approval. Okay. The Bank of Ghana Koto gold. Another Bank of Ghana Ton gold. Oh here Bank of Ghana. Oh here Government of Ghana. Oh here a friend saying parliamentary approval. It is when the government of Ghana, say my Bank of Ghana, on your government of Ghana. Bank of Ghana is an institution on its own, which have its own laws and policies and governed by its board and its governor. It is the Ministry of Finance, Bank of Ghana. The Ministry of Finance is not part of it. It is a GOG, which is the government of Ghana, and an international transaction also OKG approval, which is parliamentary approval. But the Bank of Ghana transaction with the Bank of Ghana, they do with international bodies all the time. They borrow, they lend, they do all those things all the time. Now, at no point have anybody asked them say, parliamentary approval. And it is clear say if Bank of Ghana doing that transaction, they do not need a parliamentary approval. I was only a turn and Kenya or Kwajopoku, one or Hanimusa Dachi. What to Frank Adiama NPP Amanyokulu? Lawyer Boabin Asamoah, a campaign manager at the Ma, a baby at Tremomay, Jadi Nafens of the Yuma Swap for Alan Quadrocha Martin. Now, Alan Eba Santimantan Kropo Kumasi Hase, now the Boa Pro, Nemam Kakra, crowd to Anamonka Kra, ne addition be Kasa 1-2-1-2. Na ena no pay wade ache bia dwumadie no so no o ma hwen yodu boache ene campaign manager lawyer Boabia Samoa edi nkomo ama ensem pi ene koso ye koye nimi 2024 no ye be pon ye kofo sa be pon santima ejitu se wo mo ekura be pon safo a ene o mutumi ma no 80% ya na chese safo na ye hini be pon ama binina ya boni chidom ama nafo nti san kunta wade she santima o mo fa ento adwim na ye koye no o kai asante ni shop na se nsisi ma ye ko enye se sabi no ku yi obi ewo yi ku na we Saraqua. No, you be a good living Kotoma Santimaya Timia Sulu, Akono Kwaso, 80% now. Delegates the moment now, delegates the moment now. When you did radio, the Otico course will kind of so or see delegates and Kwamon Kai, the Nipano Mukuino, on the name Bregan, Magana to Abamo, in my life, say, look, you make Labera, Santimano, Monsantechi, no yet my thing. Namun pija 80% money. Yes, Adia, young Kumudi, one, they say, in Kunimpi, the Bay, the other option. Lawyer Boabin Asamoah and the attendant Kane. Ghana man panyin na danko akufo do akwa toye mantamu ane nanan matan konya badwa ko ye wo ho akwa koshia ayehyiemudie metre Western Regional House of Chiefs
na nhyiamudie no mu no ɛna ɔde akwakoto dwa ɛkyerɛ mu sɛ sase ya no wo hwɛ mu a enkomodedie ɛne nkomodwetwe ahodo a ɛkɔso ɛwɔ aban no ane IMF ntam wɔ no anka no nanka wo mususu biribi sɛ aban no nyuma ahodo pii no ano a wɔhyɛ ase a wɔyɛ no nyade ɛbɛka na so afei deɛ wɔn mu ka no maka ne pɛn maganafoɔ ada wɔn ho so sɛ enyuma ahodo pii no aban no ahyɛ ase no anhwɛ yi a IMF nkomodie mu no ebetumi aka no paa wɔse wɔhwɛ nkrataa ahodo ya wɔn krukyere de baayɛ ya wɔn agya na yɛde ani krukyere resi hwehwɛmu pii no ano a wɔse krataa fa no dodoɔ no wɔ hɔnom a ɛkyerɛ mu pɛfɛɛ sɛ aban no nyuma ahodo a wɔahyɛ aseɛ ebi yɛ National Cathedral Agenda 111 ɛne dodoɔ no a ɛbɛboa ɔmamu no ama yɛnyɛ sikadeɛ firi soɔ no dodoɔ no anagye sɛ ne ntwentwɛnsoɔ no ɛkɔ akyire wɔse ɛno akɔyɛ ɔhaw kɛseɛ de abɛto aban no so sansa yɛkan yɛwɔ nneɛma pii no wɔ hɔ no a wɔhyɛ ho bɔ sɛ ɛntɔnkɔpem so wɔbɛsɔre akonnwa soɔ no na saa nneɛma no wɔate ne nsa de afiri so na ɛnɛ yi a IMF baa mu na wɔn nkratasɛm akɔyɛ pinso no ama no ka na akɔyɛ bibie hɔ amena no wɔka de akyerɛ Ghanafoɔ sɛ gya ɛnyɛ sɛ bi a ɛboa payɔ sɛ wɔbɛsɔre akonnwa so na nneɛma pii no wɔ hɔ no a wɔgya no wɔ akyire toro kaa yɛ a wɔnyɛyɛ na mmom no IMF nhyehyɛ no a wɔde ba ɛho nkratasɛm sɛnea yɛbɛsensan no de afa ne adeade no ɛna akɔwie sɛ ɛwɔ sɛ nneɛma pii no ano a aban no de ne nsa keka sɛ nka wɔtumi wie ansa na wɔasɔre akonnwa soɔ no ne nyinaa da bɛtumi atwe de akɔ akyire kakra nanso no wɔhyɛ Ghanafoɔ nyinaa bɔ sɛ nkakra ɔbɛyɛ no afa mu deɛ wɔ so wɔwie ɔbɛwie deɛ no kwan so wɔwie na aban foforɔ bɛtoa so nso no ne nyinaa da ɔbɛhwɛ na wɔde yie atumi atɔ yie yɛnkɔ yɛnim wɔ nsɛm foforɔ menuanom 98.9 yɛ wɔbono mantamu na ɔmo ɛtu anamɔ kakra hwɛ boaporo a sɛdeɛ mpuntunwuma esi ɛkɔ so ɛwɔ bono mantam no ɛne ne mpɔtamu na bono mantam no soafoɔ ɛyɛ maame Justina Banahene wɔno nana nsɛmtwerɛfoɔ no ebusa no piapia no ebusa no sɛ maame sesei no akwan ho nsɛm nana bosoma market hɔnom ne adade akwan dada mpɔtam hɔ ne ade no san paa ne mu asɛm esi kɔ bɔyɛ nkɔmɔ aban bɛkɔ so abɔ ne ho mmɔden aboa me kyekyere yɛ man ɛno nti akwan ne nneɛma bi a bɛboa ma akɔneabadie edwadie ne dwuma ahodoɔ nyinaa ayɛ wɔ ano no aban is committed in doing it ne sɛ bi ne nana bosoma edwa a ɛyɛ efiri yɛ papa Nimpon hotel hɔ ɛde kɔsi edwa ne mu hɔ no that kilometer road no yɛn papa Sames asiesie a sabre de yɛde kotar aguso de ɛhwɛ no sanka yɛ kwan a nanka de kotar agu ɛyɛ World Bank project yi bi ɛna ma yɛsiesie sansa ne yɛsiesie de akɔdwa ne mu na akɔnea bɛ de nkanka mma wɔtɔn na wɔbɛtɔ akɔnea bɛ di ɛbɛyɛ wano ama yɛ ebiem ɛtɔre bi po a na nam sɛ wɔfa kwampa so na wɔfa no do bi agye wɔn ticket no na wɔdɔgye fa hɛnti ɛka ho bi ne yɛsiesie yɛ ebiem nso tɔre bi kura abɛhwɛ no amna donko bi eba ada ase ha na nsɛmɔnefoɔ ne amambɔfoɔ wɔbɔkorɔ no ahorɔn na wahura fasa agɔtɛde mu no ne nyinaa ka ho bi na asɛm de no tena aseɛ ma yɛn nyinaa de ano bene mu sɛ yɛnsiesie saa kwan yi na akwanea bɛdie ne nneɛma a ɛsɛ fata bɛboa ma nipa abrabɔ mu na setena mu nso so no ani bɛda hɔ nso so no ɛka ho bi na ɛyɛyɛ yɛn government na Dankwa Akufo-Addo ne MPP aban ɛka bɔ mu hyɛyɛ ni assembly ahodoɔ no na yɛhwɛ me yɛsiesie kanka sunya ne municipal ɛno nti yɛhyɛ sɛ tɛ nyame adom ɛnɛ deɛ yɛsiesie kwan am na awie mu die ama amanfoɔ bɛtumi akɔ abade a ti o ne da sɛ bi mmerɛ biem yɛagye wɔ gyiri sɛ nam sɛ sika no yɛ krado na wotumi siesie yɛ nti ɛna ama deɛ yɛhunu gye sɛ akwan aka nyinaa so no saa ne yɛbɛte mɛsrɛ sɛ yɛnya abotrɛ nyɛ deɛ adoa pɛ sɛ nka ɔho gya so o na mmom aba ne sa ɛno so megyiri sɛ mpo ne nyinaa mu no ɛmfa ho ne sɛ the system no ɛsi akɔ bi hɔ no aban bɛhwɛ asiesie ayɛ na sɛdeɛ ɛsɛ fata sɛ wɔsiesie akwan nkanka bromantam ɛne yɛ kuropɔn ahodoɔ nti megyiri sɛ yɛakwan a akɔyɛ kɔdaa na ayɛ ɔhaw ne ateteɛ no megyiri sɛ aban ɛbɛyɛ meda me mpanyimfoɔ ase nkanka wɔn ati kotokuro mu ɛne mmea a ɛkwan ayɛ basaa ase ne wɔn abotere yɛ maame Justina Banahene ɛna yɛte ne nkan bromantam no soafoɔ ɛno no na ne nyinaa mu nso wura Samuel Kwabena Opoku managing director ɛde ma adwumakuo yi a
wɔn na ɔyɛ akwan ɛwɔ mpɔtam hɔ ne adeɛ no ɔno nso ne nsɛm ɛma nsɛmtwerɛfoɔ. A Sunyani magazine, 1 kilometer tie road. A World Bank project under secondary city. No question say ye ba hano and na high kwani rough and a magazine for na yamshi say omoni ye ebedin sawoso. And a presby or sorry kesi no. Ase hwa ne ye adwuma no question say omoni ye nyina din sawoso kama. Ama adwuma no e koso boko. Adwuma no ye 11 months project. Ye be wie nyame ya adoma April 16th, but see I'm no can say ye good promise. Ye good promise in we are 1 month time, ye better be good see near ye line marking. Inti Ejumano koso pepe him. And I say send ye the any boo say or more than my see and no even pray ye amano abrus. No question say Ejumano so I no so be here Jumana abunsi a ye Juma and what ye see street light ewaha ye walkway. Ye drains and to see ye gu kwano so ye gu promise no ye send ye not to for be no fairness appetie no ye wodi kota edi kan egu kwano so ye kota pa wodi egu so de chippens egu so eno na ye eno ye be ye ni edi kan ni aye ni etoso mi ye kala marking so a bo se kwano ye de ayifufuo bi etwa kwano amfimfini baby or why I was in the cross or near the crossing be out to her and also line marking. Into Yamiadom, a Juma ye no magazine 1 kilometer tie road no. And she say our mother my any quayon pessi a fast year Jumano. Ya in send your minimal cassay, ya eno pepe a bibia coso asu. Premetobra Castle Guswa Yadema or Sompa 93.1 FM, Sompa 98.9. Yeah, quite any more and from. Aye, corner, any amount of bonny ben quatia quacodim common abusia. Neata tia free at Chumamponia and cinema cheremo se. Nipa benuma susa wamia bambo for Kojagu mebunu bisho. Ama one song garam sam and nipa besinum, wama quacotum. Ban my hay. What you so many about? And you remember cordier. Namiadumoko na enebokosa and the Hussein Medinesi. Uncle say, Abana send your band, boy, won't you? Cronwaka, say, friend, say. You said you knew and unopay, sorry, and tell them that it would be more a Chuma into Norman Simua. Not just say, I will Hussein and a Tennessee. Would it play any more a year and year for two, any a year a pink crew and Tamua, a year forester as far as a woman. We are no Anna or Mudima a year minus our year so commit time. Ye ama omowie hono ama forest no atimi adua enua ewoso na yem se asufo nkura ne ngwangwa bitimi ko hono enam so ma ya wie no na je so mu so akọ hwendakakra mbadi badidi ye na no entire forest penifo ani omunkura ye ma je so metia na mu no makọ esa forest ni mu makọ he ni ma ekoso enti mu timi ko pie mu na je se amanfo egu emu a omu ebe boy shebi ehwe ebi enum ewo honum na ene omudi egu omu so enti nienu amu enwu akodi adwama sabu ba ko de yenani no endimintimi gase wafimu anaze onfimu na ba ko a omotuma yi no afre no kwabena ananya wonya enfi edun so no ono de watimi afimu na omuye enim eno mu pamu omgoto nso no mu nienu etimi adwane nyensa etimi epie ena police for forest for no etimi timu ba ko ata brain ba ko no ono wo eye Enkare police station ena mienu de omu enya omu tiri di mu ena mienu so de omu ade omu na meka se omu godi ezense mewo ensuru mu a eye kwabena anani a wonya enfi edinso ono atimi aye nyame dia atapi dodo no afre na atapi ono anya enfi adunu sabre ono de mitimi enkaze owu anase omu memu ono de ensuru omu timi enfiri mu enti sabre we timu hono dia tamini ya Hussein be bia adwuma no wo no ene nyema akoso e forest mu hono a enne sa ambisem sei etima kosi hono mu a na ye busa se eye den na eye forest mu sa ye tinya ko twabi ama ebinim a omadi mu eye galamsey na ba bia wo no so no se ya ntreu se eho ena ewo a na sa asemati ene ye hwe kwa na ye de ko hono a obi etwam o so na mu yo untimi hu se sa forest no inside no obi di adi galamsey ana obi ko so a odi galamsey ebe ko du ho ena no pa ya
Sabia no kase am do we e wutimi se eye emfidi a mu ye galamsey no ebi wo ho no mu a chese enya agro omu ko ye no enye wo mu de emfidi ye adwuma no mpo enom ko pam wo mu ama eye enkran mi enu agodi nsense me a baako agimi ahwene ko baako so ehye mu a abre ye timi ni no me kodu ho no no wutimi se excavator ho no mu a enna kura na eye adwuma a ohum de cha forest we entimi akopam wo mu nenso eye forest ni pe ena omu ye adwuma akoye awrekusemu a enye agro emre pam no me de eye optimum bi voices beba na motie na mahwe sede omu ka no ekuro mu enti sa be de idiachi na fa ba ko no motima di ayi no ne ko eye nyina hin mochire na atotafo apa mu na de dodo ka an se da bi se gensu fa wa enka hunye moja utiu papai na we de ba ko no motima yi no dodo no a che ase omu abia ama emoja bi fifi ni tiro ebi ba bai eni ade enti omu de omu bi se enkura ne enje nsuo mu no muto he na emom no omu buwo mu ena enso mu ye emre no ko fast na omu nti ena ebi omu ko jai eye enkura no eto eye nsuo mu ama omu wu nti sabe ya ko mochi no ena to izuro be di akire na mama eye doctor fo papai no mo hu ade property a ba ku omu tima yin no etimi eku no ata bre wa nyame dia Sunday nipa binom bo so bo no anyambia nipa miensa no a wo mutumi pie no mo hu se wo mo so ho atwetwetwa omo no mutumi pie no ye nya hu bi ho no nam se ehu to mu so enti no obu sabra obi an jo se we na ka ho ana se we na ka ho but me fi se omo de omo tumi gare ye ko ene de obi a ehu anya ebe bi anwule no ne nya wo mu eno ma hwe enkomo a fi se de ombeka no ye be me ye tifu nyina so aso ate panum ya yaka wo mo asem ya nyambia wo mo ye kromafo ana nipato se de me kan se eye omu nyina efiri eye anyafuti na emu forest ne de eda eye apenkuru aye no ewo eye udu mo franfa adina na wa mane nenso tirifa eye anyafuti on ma ko anyafuti ba shi no etimi ko ekol bebi na apenkuru fo no etimi enso abaho ababa we bia chese bebi e wono se utwam na en so sa se ha obi ye adwo ha no ma hunu da gise tip of ansa na anase asem bi asise no na abehu se ahase galamse ho a ye bi anaja se galano a aban no se wabra no e wode wo monte hwe on na me ka se ye kodu ho no de e ho no na ye community mining enti da bi asem isi ye no ye forest no efifi enti ho no de kodu ho no pay no me ne ko ma hu se machines ebi kwa simu a owe anadi kura eye adwuma ekwa no so no owe ebi wo so na me ka se wo ye panyin kura na se obi nso wonsa enfa nko because see anya butu a obekwa moto e kan fo ya ntimi ko e ko forest no no obekwa be 5 kilometers ansa na obetima ko du ho no a wetima ko du nti ba bi e se no de so obi nso wonsa anade ni banko ko tire mu nya mo no omo nso wonsa se ye nko ne ko se me ye galamse ho adia ene mi nuaba so ni zo ka je ohunu da ndiwe a na ko a ko hunse no ye ni bani fo so ba twonkomo na mu also mtufa ho bia no omo so time twafa ho ban ma fa wonsi wate no di asem na chima ye abusua ya ma ko ni ben kwaten na yete ne nka no anwafutu awehosem a asie na yekokofa ya ye de brewi abusua aban no de nhyehyɛ bi ba ne nyina no yɛ woni US man no ka bom na ye de prekunam abaoman mu nti ba ne sa no kyerɛ sɛ kotodwo sɛ de ndie de opebia no ba ubenya bi pa ya kyerɛ sɛ Ghana fo bi free ase mo ka sɛ na nti aban die pa bi mu a planting for food and jobs a ye hu de ka akosie be wi a kyerɛ mini market makola na akoye nsɛm bebre na ɛna no pai president edema woni a woyen emprako oman Ghana ha se no panimpa eno no owura Kwame Apia dankwa na wone omahene odubuache 18 komo na omahene busa ne se offer sese ba bi aba na tu anamu akoduru no ye be kra kwee de aba musoso musan
had a head money as one say a sea kakra abechim kwe ya fa or how the bremu a fire in your boa a cocosro any yanketi ba a chrome amae money but meaning a corner for more say you ever say a member's name crank na a boy a number and you have to kakra ama any car the home a cosro a balance into still I have the muya you busu yan kakra na that's sorry I say I feel you be a pronoun to America for a pronoun the answer than to but they said don't see person we are day that is almost a critical one now to be to the bagana I don't know the answer yen siasia you couldn't be a first no one say you did ba from the nana is Susan Ebano you know what they buy a ham nail sausage yes bacon no aha but they said the music canon not quite a fit you move a good people when now normally but not as a fit you move the good processing factories are also people who demand no be now I know na yan because I buy what they ready for food and jobs about Oma and grow phone people get your money Jesse, I feel now I'm money paying any other. And two sides of the Jesse, where Mono Saba Homa, they are not on Saba Quasa, no Guno. I know it is already home, Jesse. You soon $1, yes, sack of $5 bar, $1. And that's why I feel Kuma Sako. While I see a boy home, modern crack, I didn't see the now boy. Say, don't do na. Ye person ya. And once I find it at near Treno, yeah, how you no boy, near to mind the door pa. Ah, that's my baby. Even if I have to be free Ghana. Kwame Apia Dakwa eye 1 year woyem preko e wo man mu no one president eno no na wiai unim bibi se wo pese uma obi hu se wo so wo ye guy a ti asema mekan se bia wo pese wo hu se ampa unim kurom nso unim whatsapp ya unim kurom silent enye kasa on ade ba ko ya me pesca for life pa no sikani bia no ne edi nkomo a wan kasa bebere o ne mom ye hiafo yi ye be kasa fra no pa ko kan nwumre entrofa wo hu sikani unya ka asem te na da ben okay meba eno a no so hu enti silent night guest house and event center mesrew se o ye oba ho ade ma oba na ninje na ya wade akwantuo anigi akwantuo for oba no kɔ so hu ebi wa pɛ oba bia che afa na wapene fa no kɔ ne surprise no anaso wapɛ no a wɔmpene meeting ho obetwe ama wo wate ase ho ye very ayipa ntubo se wuduru ho se ya bibia de dab kama ho ye din nye be se ba bi ho awudidi na wo de nsan pra nwansra bia ni dabi ho no se de usika tie bia no kɔ bonya bia di nye de na ye de keep a he ne se totwom be bia che na wo mfuru nyina na wo mfumpi ahuhuru ni bia silent bia no da form na bia no so form wa otim hu se my god aduane nie say ya no nkwanfo ache adi nkwansu ache papa ko hwa de wo silent na guest house and event center wo de ko ne ko hwa de keke asema me kan na eduru weekends no so a but tin me a father life na wo enjoy fufuo no kra na ya na me fe no wo twa ba anim sei na nkwa na biem wa digested no awurade a no nyankuma kakra to na pampam IPT haya o IPT wadwen o sa brochiri IPT haya nyantra ne ase haya police station hodom na next junction no e ho na silent wo ho ye silent 0540 94 2916 0540 94 2916 sister me maka kire wo se me kire wo kwan awiane anopa na wamfa so a anwumere na mada na me no me na da me yere so no ebenwa me na me muawo maka kire wo se eye fido sister menim de me nsan ka bie mu obra menim asema me nsan ka bie mu nkire wo maka kire se fido se bra ba gisika ene yenkobo bosia obi a ho wo hu eno ase wusi wutrase o phone no de etimi sane ade ma obi no eno bi wukura bi a wo de wonya kɔ ba bi e from say Google Play Store download one app no bi fido app no download mpacho woni mu ya ma obi nyama wo menua wo ye masom dwadini wote ze kwa ayi ni asa tutu mu yi kas kan asa tutu na fe pa na ye be bobrosu pa ye ne metifo be bobrosu akese e wo ka mu nyasem kuma akura frijo ada ekɔ ye no be kyere ka pa nti ba ne se ya bɔkɔ wusi wutrase ya na wa download
ade e fa pa ne se won so oba bo mesh na ni tinyu no sini trase se ya na tinyu na sini trase na odi bi fa na so achi se no e fa pa ne nya na wo bobo se on phone so ne se bia wo yi tinyu ne fa so achi nti no ano no download one app ni bi *711 star na bo 9 miensa na bo as my god better pa wona wo ko no edam lajan efere abusua ansan ye betwa ye ho aba no abatan ahwefo yeni nkomo bi wate yeni nkomo bi mratew ansakora ansan ye twa ye ho monye ahoman na menemu ni nkomo 0244 45 57 another 57 0244 45 57 another 57 and 0547 831 580 0547 831 580 abusuani etienie say school placement no ehon sam no akwa ebibie ho ebimu kura atwie sika twitwiri die ya nya senketo he ha ho wo ba na ha ho ene school no doso na wo pede ye papa de yaje atum de akoda no kwa obenya adagye nya homeka ahua de abonwoma eyo so senior high school eno na mekan fo de amo abofra no wokọ akọọsụ bia ya akoda na peso okoye bi obetumi akoye ye wo general art ho business home economics agric science and general science na we ye free o admission ye free won konko tue sika bia ngwafa back door da bida you also senior high abusua tiedie nie ayo so senior high we free senior high no eka ho bi eno nkomo na ye boyi na hye no se tuition fee e free boarding free books no ankoda ne besua pass questions ne ade no ene no na ma akoda ne pass ne nyina ye free wo mpere na apede suku a wo kwa ma ya ma books a wo betumi de asua ade ye no kora mpo no wontua kapre wo ho abusua wanko bia wa ha ho na wonu mani kasem ewom won mo kire se enkoda mo bedi nkan mo ba kwa ma ya register mo ntantam so no mo de no scholarship feeding scholarship eno so ma fa ne free bunto wo mpere na apede hyase na ne mpanyifo ni nkomo ne mom hyɛ ne nso wo bi see certificate no results no wo kwa na wo de aka ho de akọ we amamata education wo mo anabu managi apagya ama school ni modern bo chimi agina ye enti obofra no kra woni haw se wokọ na bibi kire ne so haw bi wom enuma bi ha adwene a wo fra mpanyifo a wo mbebam no ma gene so kama mama sensi ahoma no so bibi na ne wo ni nkomo 0244 45 57 another 57 and 0547 831 580 ya tonkra ya basa basesi anu ya ba ansem ne pia ka ekira ebedi ho nkomo Ghana Fue! Yay! Fido Asisemo! My people! Fido transformed them app. The new Fido app is pink and much more. Yes, your loans got quicker, simpler, and friendlier. And your loans in Kwa, ya add the Fido score. Ya de Pwauma unya besia kesiye. Ane insihu kakra bipe. Entifa wu Android phone. Na install Fido app every Google Play Store. Sisia. Anna dial *711*999#. Channel Sosa Comfortos. Fido any agent bia. Untieska ansi ya maubesia. Ekwena befaso enya loan. Ene se ube download the app no ewo Google Play Store. Fido. Fido. Endless opportunities. Eda wase na yama wakwaba. Yeko ensem fufuru mu. I was your konkori and no awa chuma kwa ngoma mensi no asante mantemu na wo de free konkori atia sitra de sokwa ban ane nkronkro wo do atwa ho ahia no enso nya anye akwan bi ye wa bia na nso so abusua sa wo kopa sa wo kwahwe kwan a ade hye mo nam so na won mu twa konkori etwa baba sitra de ewo mu sokwa ban ewurawura mu akọ konkronkro awodo no a wo beji adwa no aputo no ahwade ekwan nyenyenyenyenyenye emfuturo mu mfuturo se ne yesi bi kuma de hyere nya senketoa asankafo no kire se wo mo de won mo hyene si kwan no so a acha ya na awotwe kire mo de kosi fitam ama fitafo hwe wo manfo wo mo nam kwan no so adwadifo abatan asukufo
yade nko a ana ate ate se ewo kuro ni mu enam so ama wɔn mokoto asra mpanyimfo se de aduro no de ano ɔden dodo sempo nka contractor bi mpo ba ana ɔde nsuo aba begugu so anɔpa wia ne anumere de ama wɔn a anka wɔn ho bɛtɔ wɔnom na mfuturo kumo ya wɔn nam mu anɔpa ne awia no de yade no ya dɔso wɔn sra mpanyimfo se wɔn mmere mu pa anya saade a wɔn mu funu ɛnom ba bɛfa no say kwan futuro we to ade futuro chance fi nyina de futuro we say ko tie ye bua beka ni adwampon ho ye bu ho nyina ba beka kuremu o de kwa janhye ho nyina futuro nko a akora we wura papa ide ma we wura de montimi nya hwe tie sra ban wo hu ye mobo na koro kakra ne to aduane wo hu ye mobo na eda o ma gu ha kakra na akarma ye sra na ada oni ko fido bu nkasa ye kuro mu hene na akate wa kasa wa kan wasama e maka tie sra na da wo hu ya mobono mo ya mai konkola bantene ha adwene pa ne chew kwani de bre problem bebre danka di fi anyan kwanta ebesina ba konkuru no ebesu konkuru kwantia na wo senka kusi ahojo kwan no me je se kuru nanka ho to se de mfuturo nko a bunku ni fa ba bia mfuturo nko a ne di nke se senka aban bebo yan dia aha so kwa no you see cars the floor boase ni takura de ni kepusu na ha no mofa nam se kokobe traffic wonti pa no mu ina direct fa jama mfuturo no ye mo ti sa ban se ohun ye mo na o meku kwa so maye enware kura be kwansi fa kura enu mugu a je o magu fi kokobe na abedu nkuri nkwantia nwanse wo moto aso nkuri kunu na akosi ahodo kwan nti asemo kakra ye sira ban so nyema sa ye kwan ye kan wasem yi enye ne ya kan wasem a tama fudu breye enye ne samle kwa se ka wotime kura gu sukura da ona buratu ho na mo wodi wa kwanya ba kwa asem ni ada ni se na wo ya mso mo abaye so ya ka bibie ntimi emma nyame ya dom ne se ne mabade a ane se de ene de tumo ni se so mfa nkoma ye se de be ya ye kwan se futu ku ye pa futu ku ye pa isi o magua fituni ase ya babedu konkoli ye ne mo ituni ase fo ne hye so ti aka se nko bedu krom na ka wo so etimi aboa ma ye etimi yi bibia ti nyame ya do ne se mabade a mo hwe na mo so mo ye se de be ya ye kwan aka aban betimi aboa ye na kovidogun so mo ne nkasa ma ye anu achi no yamane boni ba wa bedu ane assembly member won potam ho won monyamfo wuso boaten Steven edi nkomo na wo kire mu se jobu edi jobu de agyan ko wra huni ba nyankopon na nke aboa wa na so jobu we die abusua wo mutumi hunu ba bi edi no konya free na so dendende kese anya de okakura na otie na ekwan no nka aka to ne bro na nka won ma hwie na so sebeye ya kofijo beye no eno ne asem efiri ni odwampon ala twenya se eba konkuru no ye nua baba kon no ye contractor wata kwa no so kutar so abisi konkuru kutia e ofiri konkuru kutia ebe fa twom konkuru abonti nyina ade de futikwa ya cash do ha adwene pa ya de nyina ko job ono we sa kwa no wo hina da woro ma wo na kasa mpepi amoso wo baba ye na ebrebe no baba ya ma ntie kwa na makura bonti abisi me la le fitere be ko si ahodwo no ani me kwa ne ya tali nyina ko na bonti de free baby a ya be konkuru kutia ho ebe si twom me ande ya de bia ifutu nkwa che anwa ka ho so kwa se sanwa kwa ni twoma bontina ifutu timi ba ma wo mu afi o kwa ho ne de entire ede pa ye be sha ba mpa ifo se sa kwa kokuta kakra na aka ede ne ti se akwa bi kwa etwomu a ya na ifutu ba hu se akwa bi twom ka bi twoma ba akwa bia de sa kotia konkuru kotia be twom be la trele ne ahojo kwa de ayatare de ye mo de na se bi twoma ya ma ni mo ya nya sa de ede mai wo mu afi o wa bonti de wo mu timi ntako futu nkwa ana anwa ka so di akonya basa no makasa ko bayifo se anwa ka no se de sifa bonte on futu de ba tu ma kiri nyina se obotima boy na ya tare sa bonte on na bi etime bi beye on monyamfo wusu boaten Steven ya assembly member ya wo konkori electoral area nia ya tie efri ahafo emem nyade a emu odekora won ya wonim ahafo mem no adwumakuo bi wo hono mu a enua ho adwuma ana wo ye Awiom Company Limited inua ho adwuma nko a na wo mo eye na ya nte se timba no a ya na mpempire ta twenua no baako ayi atoka bi so ma enkomo ne nkra efiri ho ba no enya de ya emu odekora iguso ebo ahoma no se tomu a ye de mbakọ hafo mem se si a ne yakọhwa yoro hosem a efiri ho no mo eba na me na me hu wo benkum afa so kakra Ghana yasan ya de ni biem ya dia ya sa ye nyina tese teacher say mafeli teacher say mafeli na corruption perception index CPI ena keka wo hu no ye se Ghana fo ni wiase nyina no toro bia oman bia ne de ha no
nti ya na ɔmo fa amaman ne bi na we no ɔmo de ɔha aduowɔtwe aman ne si hɔ no mu a na ɔmo busabusa amanfoɔ sɛ sɛn na ɔman mu kɛtasesɛ porɛ kankan ani dwirim afrase no mu no ɔmo yɛ Ghana yɛtɔ so aduoson miɛnsa wiase afa na nyinaa na ɔmo asa de bi aba biom Ghana yɛ a yɛn kɔ yɛnim yɛn so a yɛn maa yɛkyi yɛ a yɛn paase yɛn so a yɛn feli ɛne yɛgyina faako yi na kura yɛn nti akasa yɛbɛbu ne nana baako na yɛ f na akɔyɛ nsɛm bebree ma Ghana fo busa sɛ ei na nti Ghana no paa no yɛtwa mu anaasɛ yɛgyina dabi nti aman bi ɔmo ani abere bɔbra na Ghana yɛka ho anaasɛ bi asa aman no yɛde yɛnka ho koraa anaasɛ yɛde ɛman no koraa kyɛ sɛ wohu deɛ mpanifoɔ ɛyɛ no na aka ho bi ma awia yi yɛpɛ sɛ yɛdi nkɔmɔ kakra bi ɛwɔ ho na nka yɛne Madam Mele Awelena ada wɔno na yɛ programs manager edi nkɔmɔ no yɛbusa no sɛ sɛn ɛna nneɛma esi ɛtenti abusua yɛhwɛ na yɛnkɔ pono kɛseɛ no so na yɛmfa adwenkyerɛ no a mode aba no bi ɛmfa ɛmmerɛ mu na awia yi aperitivo ɛyɛ non-alcoholic bitters ɛna ɛka nkyerɛ no sɛ pɛbinom ɛyɛ kama papapapapapapa na de biara no meka sɛ when ɛyɛ tea bi saa ɛyɛ tea ɛna hewboto mu a obiara hu ɛmoro dabi ɛmmo nti me nua ba wo sɛ wo kan verse yi na ɛwɔ hɔ sɛ yɛfurunyade nti bɛyɛ anka womia kakra when ɛyɛ aperitivo wokɔ Italy sɛ a ɛno nti na wɔn ne gye ball ho koraa ka sɛ players na wɔ Italy no wɔn ho ɔdene wotwa obetwa ubu obebu wodi si a obetwa enti ɛyɛ aperitivo no ɛna yɛde aba Ghana ha sɛ bagye bi nom ɛyɛ kama papapapapapa ɛyɛ toantea bi ɛsɛ botom mu a tia sɛ tamane wɔ nkuro nkuma mu ne yɛde bɔɔle dwo hɛ botom kɔ school no ne kɛsɛ nte sɛ bɔɔle dwo pɛpɛpɛpɛpɛpɛ meka yɛ waka akura ase wɔ ho test wom 0505 536302 frɛsɛsi a na gyibi na wonim sɛ abɛ herbal clinic ba yi sɛ nkumanfoɔ nyinaa fɛre first no sɛ musuo mmɔw anasɛ bia wo na abobɔ musuo na wokɔtena bɛma bi nkyɛn sɛ wo ne ware agye sɛ owuo na bɛtwetwe mo ntamu sister sɛ woni honhoma ne nkumanfoɔ ade bayie bɛku nkumanfoɔ de bayie bɛku na bayie no kora na ɛde ku kora de asɛnka anichibuo obetumi bu anichi sɛ ne nantwi bɛma bu ahwe efi sɛ wo ɛne wama ne nua bɛma no sɛ bi wɔnhwɛ wɔ mu biem hwɛ ɛnɛ wo ba no ntadeɛ mu nyinaa sesa hwɛ wo trank mu awɔ no so a ɛma ɛna ma no mu sika kakra no so ba fie hɔ na akwara na anya na ante you welcome a ɛne ne obegu awareɛ no fi sɛ wo ebusuoni ba na wabɛtena ne bra no so kwa be hɔ mama wo secret no awia me ne sika ka mama obi kwa be hɔ hwɛ obi wɔ hɔ akoko awia bɔ me nka ne bebre ba bi efua no sister me ka wo yɛm bɛhyew me boss wo ni ba bi akoko no fua efua ba bi kufu sɛ ya na wo de nam ɛnyɛ fine wo ka kyerɛ obi sɛ sister pini kwada me ntena se nyame a mo asoro obi sɛ bu ani so no fi sɛ wia bɔ sɛ ne koko si tutu no a wo yɛ ne saa no obi so hɔ no obu ne nsa no wahunu ɛmmoa wo sister saa de ne de atwam obi so hɔ no mu a ɛfɔm yareɛ saa yareɛ ne de awurade hu yɛ mɔbɔ ne yi firi Ghana ma yɛn kyerɛ sɛ obi wɔ hɔ no ma yareɛ no gye sɛ wahu nipa sɛ nipa bɔ kyanku wɔte kirim awurade hu yɛ mɔbɔ obi a obi bia yi bi firi ne so ulcer gonorrhea hepatitis diabetes malaria ɛno kora de yɛ na yɛ nketenkete obi wɔ hɔ na akoma ɔhome a sɛ wɔ so amra na ba to ɔbɛte ne nka wɔte fo tokura da na koma ho no ɛkyɛ sɛ de be connect pipe de afɔ hɔ abɛtwe nsuo kuro na ɛha de obi wɔ ha de pa de nyini abo bona poso nyinaa de bia ne kotodwa ya tente de nko a ɛyɛ de nye kɛseɛ na wo yɛ de sister de na ɛyɛ wɔ no kwa be herbal clinic yɛntu ase ma ta na so apatrapa new site ha ya 0243 345392 frɛsɛsia na ɔnye so nyame yɛ atom ma memende yame yɛnhyia anwuma no nsia mpa mu nkosi no nkron ampa ya ebedwa me man tijumade no yame yɛnhyia na bibia nya fa why wona da roma na wia yi yɛde madwenkyɛ yamode aba pro kɛseɛ no so no ɛde ɛfamudi ama nti yɛnkɔ pro kɛseɛ no so ai nana apia etresta wodi aba na wo se dwaben awia yi my god my goodness kɛseɛ no de tam sɛ ya Aba Zakari no wo yada ye fili and style bi yes you check out 24/7 master planner Kentampo Junior na wo kyerɛ sɛ Dr. Mahmoud Baumia kwa bia so no wo ba wo ba ya adwuma no kama mo kase no de wo do horo kan wachi ahunu da ka ya no kotodwe kase no mo ohwiam papa na amisko nie wo se wo ka so a
na how akum so de kwa bia so obeto aso na debt SM program no de bra de keka koi well nti ende on one kan kase bia na Said Diaro ene wo kasa yi no say dwuma na mobo no de mani je ho papa ntonso aboa so ho na me hwe mu na masatie mu monkoso a bibi so wo ka so a bibi e wo ka so na wo kasa na wo se yenyina hwe na ye nta aba na chi ai do ne ma mo odene de na so gradually no ene ma be fa ne mo man dis de da bi o se ya adwen se e bia body e da jam no ye yidi ebrobwane ya batumu abro no be se da ne body tire ebro no be se da ne body tire fi se wo man mu nsem bebre na ekoso ndisi for de bra obuba oprumu a kapruntum na da the great NKD na ekasai no say ai ya ye hu adwuma NKD ya da say for your attention why sama ba edina benya wo de aba and no say I can see you from far in the realm of the spirit. That's MPP communicators in there you confused flat, they are confused force flat. Tita kujo tepanyina susu na ekasai tita kujo ne nchia de ona de ba wiase na honorable Eric mami nkoma ni mumrai na ya preko ai bra yawo dear host bra yawo dear host na polos awo kasoa American Town kenke house eke hawa to aso eno se kane mampani John Dramani Mahama kane mampani John Dramani Mahama bra mpredoro sa na mafrewo mpredoro sa na mafrewo mpensa asem de etirintia ti asem ni je wonkrato yi wo ka se Ghana for ye nkoda sa wo ho enti Ghana for refi me sister ma pon afena me ba fi o kan ye ho da bi o me mamudum so ya mama o Ghana for na fi o ahokyere nkwankom no ohia ya wo de be ye no Ghana for kai na fantastic weather force na kase no se sahwe asanwe so awuru atenyankopon hwe wo ka bibia se e kan mampani JDM ani fu ehun sansam no de well o opposition o hun sama wakeka akispi sahwe be kwai na so ma ye nyina ya ha mabroni ade ne nyina o chache obi a bibia be kama ne de ya wode aba eno no na samikwe wo de aba na o se kasoa o ma ye nyina ya ha agenda no de akoso ya hansam no dos ya makom ya osebe o makoma himfie wo de bai eno achi doso akoso ya bye I was here they say yemfa seda kokwa Veronica Jando akosua somwa wa henini ama crunches of mame premier ni nana ya obo ama Libya boga eno achi no Gracie nana ya Grace wono so edom eboa pa MCL DJ 24/7 wono wan de yakro eno achi no Sompa sunya enuanma wono wo hono so 98.9 wono fakase bono ewo nyakwa brono ma chiami ni mo enenkae no yadamo sedamose Rexford nenkae ni nyina seda enkamo yansamfo panyi yoro asante aboa Benedict ye ma remfi se Erica Ceremofi wono so eke ho bi awia imidin ene akosua ajiwa kwade boaten menimia nana kwabna kese sorry Summer Rocky the darling wode nyompa abawa kwam 93.1 Die waguo no eno na witwa Sompa 93.1 Me pato your friend Mr. Clement Asare. Me pato me kasa free MTN Ghana work class. Me pato MTN any employee what? Oh, okay. Your flower me pato